Chese nipa na wo kana asem wo so wasen wo so tetefom na sabi ye to ade soro abo achechede okobisa ne bo se se ye to ade wo soro achechede okobisa ne bo ayede enti ya na sabi ya na ye jimi kasa ani nkurase kasa ne ahoye a die na beba ma asie se ye wura santehene aka asem no aka no de no kura na aka na atenkwa nchen ne ye to ade na sabi enema a ye to ne ahwehwede a woni sika ekobisa ne bo enti ya na nsem ne bi wono mo a minim say yade o say yesen o na tro no so me ati ase say Yesu Kristo ba wi ase no o sa yare nyina o sa akwata o sa nifra o sa bubua o sa mogatuo na o ye na adwen say o ko jimi ho no na ne papa ka chen say sa yare no o ko ma ne nko say yade eni aduru asofo nyina ye dance say jimi eni aduru what say sofo biti man mu o se me sa yade we na no kra da sofo bi ka say onyane obi a wo mu na ate say wakosa obi a wajimi yade dabi nti o mu dia na jimi ni ka omo a na ato omo ne ntasentase na damasa bo omo nti ye wo mu no santehene de ode no kura na ebu ne man no kura no so amada bia o ye nkolindifo no kura no amada bia o ye nkolindifo Yegusu aye kamusa ye mi asantini media wodi na so ewa ha eboa manie me fata nsantesem ho ni na ya bo hu dawro ewa be fo ntintafidie so na bi sha bon papa sabi wo ba no be so matafo manyema atopo kamna sewa eye wono ane nananom mi asantini media o ha esom na me bo sha won papa say wo som sa esom pa de kete won na me wo sha mi asantini Nyankopon adum ba bi e won to kwani ho asumdwe nko a Nyankopon so adum sia na ba pompom ana ya beda wase wada ma bubu di na wada hedi kama ya wada ma me di na nada so abia nkoko mele asankare man hene achiame ana ya beda wase papa ana empenki do yate menhia enempo ha ye gina ikra no eye menhia edi menhia chense se obi bisa menhia na obi pese ote na ote ase menhia ye biaya a yura santehene ho ye ne tenabia na asem bia bekoso na se behiem abobu ho a ho ne menhia no man ni nyina so nhia mu fie ene menhia what is something say amai hene ni nyina ehiem yesa amai hene abempon nananom ye nyina ye hia ho ne biaya a kwase me se ohene tenase no di ne nsem ti se ye bisa se o ko hen na se o ka se o ko menhia bia ba akopɛ ho ne santehene ne fie ene ba bi o tena o di na se nana empempi no yemra otumfo osei tutu ababio asantehene otena se na odi asem a yehunum se enkura wodo so nsem no odi ehemfo nsem a eba na anim no e wan hemfo bo no a odi wo nsem ewo nhwemudie no ase na ebon so di ne fi anasa wahene bia ye di na asem ewo edwabo no ase ehemfo ne wo emunchichemu ase wodi ebi na asem a wodi eni na asem ewo ha na no kwasem ne se santehene transi no odi nsem a yenyi sire ne abasa se wasem ba bia wasem ne wose ka no na ho ne be ka no ena no kwasem so ne se wose ahemfo ne doso ne mom se yehia santeman fie santehene ne fie a ye ofeko dumienu na santehene ka ho ma ne yedumiensa enu nti no se wasem ba na se ensese ye ka no sabi bedwanu mu a yetimi yima ofekutire ana se feku a ofemu ne aka so omonkowe na omontoto na se ye ka na amaka ansa na ohena trase ne wakana se da bia opepepepe yo na ode ne kroso akana sem ne nukredi enti ne di bekoso akoso a odasani bia enti mentwe santehene ne di nsan da ni adiwo yewe ehemfo na unsa ehemfo no ebi aye abemho ebi otumfo no wafa no ne ade sawo na ebe ne nyina no bomansem eba na yewa ebe no wo kan ebi no kwedi a yewa ebe ekana ebi wono mu a wonyi ne sa bia edom ne mu no yebu na ne mu ase de atia ne se sabi efia ewomi ye de mese eni swaye enkonkoba se ye de yese se yese ba dia na akoya atesem na emom san se yewura no ode ne kredie
abo na brabo aye ne ntutua ne na ma ne nyina bi no sa asɛm ne ba ya asɛm ne yɛka ɛna mpanyin so sɛ asɛm ba yɛ ta asɛm ne ba yɛ ntanipa nti enkonkɔba sɛ wo ho ya na bia bibias na yɛka obi ho asɛm na nipa ne firi baabi na waba bɛka sɛ bia asɛm ya ba yi die adan a nipa ne yegu n'anim ase da bi no kwasɛm ne yɛka ɛnyɛ nkontompo na ɛnyɛ na braba yɛngu n'anim ase ɛyɛ asɛm ne fa ne ho ne yɛka nti asɛm ba yɛ ta asɛm no asɛm ba yɛ ntanipa na ebetimi aba sɛ wɔhene bi asɛm aba yɛka ɛwɔ edwabɔ no anaasɛ ɛdɔm no emu nananom nhyiamudie ase na ɛkɔba sɛ wɔhene bi ebetimi aba sɛ wɔhene no asɛm yɛ nim nano obetimi anya amane wɔ mu ana sɛ deɛ sabio temamuni bi atimi nya amane no emfunu nso timi nya amane wɔ ɔmo nsɛm yɛ mu sa no kwasɛm amane nya deɛ sɛ woba na asɛm a yɛbisa wo sɛ yɛ nokorɛ na sɛbi wodane wano kotwa nkontompo yɛ amanenya ɛna wogyina wo no kora ahenimu no sɛ asɛm bi ba ne yɛka na wanka wasɛm no yie na ɛkɔyɛ sɛbi kokɔ asasɛm a ɛyɛ amanenya enti amanenya ne deɛ ɛnyi twe ɛnyi ado sɛbi yɛwura ntam kɛseɛ sɛ wonya de to wano na woka yɛde pradeɛ enti sɛ asɛm no a woka no wanka ama anwie pɛyɔ ama no kora amamu a ɛyɛ amanenya nti amanenya ne deɛ sɛbi asantehene na amanenya ɛnyi twe ɛnyi ado ɛyi obiara ana yenim sɛ yɛwura de wɔtena se bi ɔde nokoredie pɛpɛɛpɛ yɔ ɛna de bia wɔde edi ne dwuma ada na de bia no wɔn a wɔn adi fɔ no de wɔn ka sɛ yɛwura wɔn ka nokorɛ me so de nka menua nsɛm na menim deɛ kakra mu no menim sɛ asɛm de yɛdi wo bɛdi nkunim ama obi adi fɔ ada na mpɛmpɛn de odi fɔ bi ha sɛ yɛwura nka nokorɛ mɛda ase deɛ te ne sɛ mpanyin sɛ obi ɛka asɛm no nim sɛ ɛyɛ nokorɛ a nokorɛ no a nipa ne ka na ɛyɛ nokorɛ na mmom sɛ yɛn nkontompo ɛna ɔdi a yɛn nyinaa yɛhu yɛte na yɛwura deɛ menyi ni sɛ biribi asi ame aka asɛm awia ma obi aka sɛ santehene asɛm a waka ɛyɛ nkontompo ebi nsi da bisɛ nsɛm pii asi wɔ sɛbi santehene fie manhyia a yɛka asɛm no ne yɛwia na ayɛ nsɛm bɔ no kyerɛ sɛ ɛsɛ ɛwɔ sɛsi asɛm bi bɛba wobɛte yɛwura de n'ano to so a na ayɛ die deɛ di kan mede bɛyɛ mfa nto ho ɛyɛ sɛbi sabrɔnum asɛm a ɛbaeɛ nipa ebinom ɛyɛ sɛ yɛmpɛwei afei ɛkɔbaa sɛ ekurom ano ankasa nyi wɔn ankasa deɛ wɔn pɛ sɛbi akonnwa na yɛ adehye konwa na mmom yɛankɔ ankɔpɛ sɛ ekurom no mmom na mpiri nipa ɛyɛ kurom na yi de si a wɔn susu wɔn dwen sɛ saa nipa no ne anim sɛ yɛde kuro no ma no ebe yɛhwɛ nkransa so ebi si saa enti mɛsrɛ yɛwura deɛ ne no kura deɛ no ɛbɛma ɔtɔ akɔ so ayɛ kɛse o na ɔbɛkɔ so aso ayɛ kɛse na den na ɔhempɔn bi sei ɛde no kradie pɛpɛɛpɛ yɔ ebu ne man na obi te nkyɛn a na wɔtan yɛwura ɛnam ne nokora ɔdi nti ade nokora ne yɛmpa anaa ɛba saa sɛbi na ayɛ gyimi kasa ɛna sɛbi gyimi nso deɛ biribi anu no ade bɛyɛ adeɛ a ɛde nkonimdie bɛbrɛ wo kyerɛ sɛ nipa no a wɔwɔka no asɛm wɔso wasɛm ɔso tete fam na sɛbi yɛtɔn adeɛ soro a aboa kyekyɛdeɛ ɔkɔbisa ne boɔ sɛ yɛtɔn adeɛ wɔ soro a akyekyɛdeɛ ɔkɔbisa ne boɔ ayɛ dɛ enti yɛ ana sɛbi yɛ ana ayɛ gyimi kasa ɛne nkurase kasa ne ahoɔyɛ a deɛ na ɛbɛba ama asie sɛ yɛwura santehene aka asɛm no aka no ɔde nokorɛ na aka na ate nkwa nkyɛn ne yɛtɔn adeɛ na sɛbi nneɛma a yɛtɔn ne ahwehwɛdeɛ a wonni sika yɛkɔbisa ne boɔ enti yɛ ana nsɛm no bi wɔ nom a menim sɛ yɛadeɛ o sɛ yɛsen o ɛna kyerɛ no so meyɛte aseɛ sɛ yesu kristo baa wiaseɛ no ɔsa ayareɛ nyina ɔsa akwata ɔsa anifira ɔsa abubua ɔsa mogyatuo na ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔrekɔ gyimi ho no na ne papa ka kyɛn sɛ saa ayareɛ no ɔkɔma ne nkɔ sɛ yɛadeɛ ani aduro asɔfoɔ nyinaa yɛdanse sɛ gyimi ani aduro wate sɛ sɔfo bi te man mu wɔsɛ mensa yɛadeɛ wei na ano ɔkora da sɔfo bi ka sɛ ɔnyane obi a wɔwu na ate sɛ wakɔsa obi a wagyimi ɛyɛ adeɛ dabi nti ɔmo deɛ ana gyimi ne ka wɔn a na ato ɔmo ne ntasentase na dam asa abɔ ɔmo mu nti deɛ wɔ mu no santehene deɛ ɔde nokora na ebu ne man nokora no nso ama da biara ɔyɛ nkonimdifoɔ nokora no ama da biara ɔyɛ nkonimdifoɔ na mekae yie sɛ yɛmo deɛ sɛbe yɛ ana yɛpɛnsɛpɛnsɛ nsɛm ne nneɛma mu na deɛ me yɛpɛnsɛ mu a yɛhu ne sɛ yɛwura santehene
enema wo ye nti na amenne World Bank ehu santen ne so mfa so enne ono baba besi omo atena bia e wa santema mu hanu asesebe o pabosia wo man Ghana mu na wa ama mesu ho no ma sika no wonya o tie mu misa santen ni muduro ne sede tie wo mu de ya na edam ni jimi ene ho ya ne kasa ble sesebe dan ya wo so meme bede na asisa santen ye kase santen wo ye dwa santen ye sebe ekuro kase a waya poa ensuo tene sede ekura epumu ne kobo wo se ye tiwiasi obi pe baabi de ne ho adom a otra santeman enti biem na aka ya ka ese no kuro no aye die na santen e de no kuro tete no eno aso ne de benante aboye bra ma se biwiase nyina po abehwe ti no kuro de no ne de benante na we de ye ne we ewie kura no ye nim sa man hene akeka kwa be aduru watche ena esum yewura na se tutu abebi yewura ade no kwa ena etete wo no na empempinfo no bi aba yewura ni mu anokure di yewura de tete wo no ebe wiase no na enya sa no kwadie no bi no wo susua afi wo no ewura ba na sa no man kwafot ba bia na wo no enya yewura no mo di wo no atam ade na hemfo no bi epasa eya na emu ha mamka so mo ha yewura sa ade de enko no moje de tene sa no de wadama mpanyisi asem bi ba ya na yekɔ ne bede na asem bi so won ma yemɔ ne bede de tene sɛ semitina ha die na ebi nsi manim na matimi akogina ho aka ho asem na mmom sɛ ukonya wasem bi na sɛbe ɛkɔba sɛ nsɛm a yɛka yɛdie no sɛ wontimi mfa no kure ni die a ɛne yɛwura no a de ne tumi a ɛnam sɛbe nyankopɔn tumi a yɛde ahyɛ ne mu amenne no kwasɛm ne sika dwabo ne chidom no bibibia wo ya enye ye no yewura na ɛbɛteneteno ɛnmo ɔde wagina yie nanu me gidi essence asesem bi ba ya hu sɛ yewura wagigye nsase bi ɛde ahyɛ sɛbe ɔhene bi nsa a ɔhwɛ so ama yewura enti sɛ wonni no kura na mfa no kura mu abrabɔ a yewura bɛ mu atranche ne wadi ne duma enti nanu mu hɔ no sɛ ɔhwɛ afi nanu mu hɔ kɔno ne ahemfo no dodoɔ no akwa na ɛkwa saa na yewura ɛma wiase hu sɛ wɔno ɔde no kura ene bu na santeman ti ne no kura die enti no da bi ɔbɛkɔ nkan na sɛbe ne no kura die a odie na ayɛ nipa no bi ya na ayɛ ɔno ahoyɛ a ɛna ɔmo ni bere santehene na sɛbe ade a yɛ pa wuni ska de bɛtɔ no wani kɔbra yɛ de meme wa hai sɛ me ska sɛbe yɛ de tɔ escalator na sɛ na ɛtɔ wi a me mani nkɔbra obi ka wo na mo mini bi ntini de ɔwɔ no na ɛbɔ mpaeɛ na ewiase no ade a na ɛwɔ mu ne sɛ wuti wiase abɔ mpaeɛ na nyankopɔn hu mɔbɔ na hu nipa a wo kyɛn no so hu de wo kyɛn na da bia so be hu de sɛbe ɔno so kyɛn na sɛ wo hu de ɔno wiase a ɔno kyɛn wo na wa dwen sɛ da bia ade nneɛma bɛyɛ akafrafra ɛyɛ dam ne gyimi nti de wom no santene de abrabɔ a wɔbɔ no wiase nyina bɛpu aba abɛhwɛ sɛ de da bia da wiase pu a yɛbɛyɛ santene no ana yɛbɛda wase yɛne wo ewie kwa na futu bi wɔn ma emebulu na wase yɛfɛfo titu afa yɛwura ne nukwedi ho ana de tene sɛ ɛyɛ na nipa no bebree no wɔ abɔnten a ya na omu hu tumi e wo fia na tumi na wo fia no so no tumi soronko na eduru ba bia ya na akoye sɛ asɛm ne da hɔ ayɛ besipa ne kodi aban mpanyin sɛ tase ne banyansafo sɛ wonnim nyansa sɛbe santehene ma ɔyɛ no untie ntie ase da na bra bɛte ase no so na nneɛma no aka akyi yewura nneɛma a ɔyɛ nyinaa na nam so amenne yɛ man Ghana egu so asɛbe egu mpontuo so sɛ nneɛma ne nsɛm ne bi wɔ no ma yewura na amu gye ato ho sɛ ɔno abɛhwɛ no atoto ne nneɛma ama nneɛma no agye ato yie sɛ yewura na no ɔkasa ɔkaa sɛ ya na ɔprempuntu aba na santema mu a ya na sɛbe amanyɔfo no de nneɛma ɛyɛ kɔkwasa kwasa sɛ deɛ ɔno agyinam no asiesie na santema sɛ wote baabi na so yɛ hena koko kɛkyerɛ woso kuro ma sɛ efi na ekɔ deɛ me ni asema si hene ti me so me kɔ prempuntu aba me mam na bɛ sɛ wobɛnya ya omo jimi na omo de ti koti ono keka nkwase asɛm no ya omo ma meka bi ne so yentie sɛ omo so kɔ prempuntu aba omo ma ti deɛ wo mu no santene ne deɛ obi antumi fa ne won toto no santene tumfo sɛ tu kɔ bi asante kɔ dɔkɔ yene ababi o dabi ɔkɔyɛ na ɔkɔyɛ no ɔyɛ nneɛma ansa na ɔgya hɔ akɔ ne naso na sikadwa bɛsiye enne sikadwa no so yewura sɛ tu ababi o ɔpagya ama wiase nyina ho ti mo te wono ma munya din na mo hwɛ de bɛboa ma sɛbe asantema apagya yɛ de akro ba ko ne yenim profofo bia ɛno ne asantema ana me no wa wie kra na uka tumi be na me gyina so de sɛ hwan no mo ne hwan no na wakwan si na nanam a ehyɛ mu a
yet no for no when na esefa kasa na nanom tena se timi ba betie bi na ye no wawie kra wadama kasa wo kan timamufo no eyese bia ho na mmom eye oman ne ma okay oman ne ma da se timamu ye obi a ofi ni kro so asebi se man Ghana santete ne fa o tene fa no ene asantemam ahoho abefram na yetimam na mmom ekroma ne de ye obi asebi wo ye diskon enti no sabi ubisa se tumia ye nyina ye hia na ye gi ye hutu ena sabi ye pese ye pekandifo amene de nta ono ne tumfo se twa a odi kai ena ne abebi aba sa tumi no wobebo ho ba pagya ama age nsene ama sabi ewiase nyina ebeboa amane ama akonkan entina tumi no ubisa na ase no oman ni nyina tumi na hyesantensa asantema tumi na hyesantensa ena ne kwasem ode bo na brabo eya brabo kroje a eye no kre abrabo yen addition tina sisi a obi etim ba betie bi ana ye fi ade ye nsi obi akwan yo okay ena sabi ye fi ni nye pedu na obi atu afio se wutimi ba ntem na nye nananom trankonwa tena bia na mom se wapasa obaba betia se na obia ya oba betimi abetena ni watie nsemo aye kan bi ahaye mpam nipa na eba ne sana nananom tena senso a ye tai eyo tuntum no tuntum wase chebi ana tuntum ne se ye wa hai yenim se anigi sem beba aweho beba nti ye de no ye ntwen se anigi emra ansa na yaje ani na ye ntwen se aweho ma ansa na ye wura ho tuntum ne tire se da bia da ya na sabi asanteman ye hia dwada ene ya wada na dwada ne tire se oman ni nyina ko wo sawie ye no a ye ba be sha na se bibia ye din ti na wo se mawi ase mu se ye na ye firi mo no se bibia ye dwo ne dwada ena ye kan ya wada so a eye da sabi ye ko sane nyina wie ye na ye hia ye no ni ye hia da ebe wu sabi ade hia ni bi atoto ebinum egugu a ye ntimi nyomo hwenti ye tini so echese saada ya woda ne de ebia da ye be hia na sabi ya amane a echese saada no ye kai ne de bia nti so ha santiamane mu no so ha santinyi be bibia na sabi say yida yani yene yawoda en yawoda nti yawoda ni bia ade tifi adam ze se ye free efia eye jojo a ye free ya onu eko ye da eye proji ye nti na de tene nti tuntum ne de eno ne sabi asante semo a ye di amanduase hu se ye ndie ye de pepepe onu no kura ene bu asante na ye beda wase ha na no mo insha Allah